Opanin Bi a ne ye frɛ no Opanin Obra. Na ɔte kuro bi ye frɛ no sɛ Abrokyire mu. Ɛhɔ ana ɔne ne yere ɛtenaeɛ ɛwo mma miɛnsa. Ɔpapanin ne de Obra yɛ ko. Deɛ ɔtɔ so mmienu nso yɛ Obra ɛyɛ bɔda. Deɛ ɛkuma ɛwɔ mu no nso ɛde Obra ɛne deɛ wara wabɔ. Opanin ne mma yi tenaeɛ akɔpem sɛ ɔmo nyinaa nyinyiniyɛ. Na afei wɔhunu sɛ deɛ aduro no ɛnkyɛ ɔbɛtoa nananom ɛwɔ nseɛ do. Ɛda koro bi na ɔfrɛ mmeranteɛ yi ɛna ɔka asɛm bi ɛde kyerɛ wɔn. Ɔse, mema monyinyini. Deɛ me so maduro yi ɛnkyɛ metu akwantu a mekɔ a mensan ma. Na mmom deɛ mede gya mo nie. Abrabo yɛbɔ na nɔpa. Sɛ ɔhyɛ aseɛ bɔ na nɔpa a ɛbɛduru awia anwummerɛ ɛkoro no na akɔ anim paa. Nti mohwɛ hɔ yie.